Abono nsia de hye nyina ya majo Sompa so na masugu amutie 93.1 FM 98.9 Enwumre yi ye je brera donhwere ba ko ye sinkonwa ensemu a etwa mentinfi wo mayimu entokro ne abomu ne mronto ye dini nyina da besom se Sompa kasebo a etwa to kasebo yi mu nsem etitra wo betie bienie Christian Council of Ghana den krata Piedmont Swafa, Yamamini, a papa, my own pension sika, and who ya cano, and who. In Comoya, and our crabby already best 70 years, and there was a son a kete, ne saponum, and in a tower, Aquacosi Bank says a bank for no, and for Nisika Manoa, and Yadia will be coffee. You become not yet the home common Private health providers association for send Ukraine papa kwa kwajima menu sembi awakwa kano papa no oye dia tropa and now I'm raso genia one raso ye fiema de so mo som chiaba ton peso so chesa fi so ye mane ba be school abe pe dwuma eni honom no for so bo mo bia si esu apon so kan bi and oh my god ya ba be du ba bia ye dream bono mantem so afford the futu akodi ama de hye se bre wo mu ye hwe je ye pa. And now, Okwa for Mantem no so ambulance, a Juma wa for Mantem no more chess, and Yamanfo binum, Ebua pa e jaw masum, crack, ya, Bibia to Mubacosuna Bibianto no, a how my Juma power on Potemo Honomo. A quaya idea what the near Kanya Juma, a futu aquama and see and none of my cabin so eba. And I host some crabby and more yabatos on performance and Jeff upon so chess, Okwa Jra, such a Juma Sabaton Persia so Ruby, Nipobophobia Kunia, yeah, a moment. Asante mantem swafon so e komprobo e wa hafo ye nua bema Ebeneza ousu na wodi akire abusua weni afofro pini akekese ene ne sekase ababi a wo bia na nwumre ye ba na ye de ababesomo wadwenche no nsusu obetumi de ababekan won wabra o kan won social media platforms awodo ni nyina so oko Facebook wa aha Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM na YouTube Sompa TV Ghana ensema ya brobru Wajenche no nsusu o de bafa ho a yegusu a ye bekase ne bekenkan ede amamo medede yabo amali bia boga nwumre me ne made fefe wahini ni agoze so mu abewu ama krancha da zo of mami premier ni ene yesin konwa Mr. Mrs. busuanra me ka se meja awade no so masama ba baby anwoye ntimu fancha me ye frasia na ye vakasie bono ebamwe Christian Council of Ghana wonom ene ye abedwaku a wo maimu Kristofo nyina dankabomko enono na wo se won mo de nsem bi Piedmont so ama Ghana ban ene won my kura isika sema tie no matie ne ye papa ni nyina da ye debt restructuring program ya akofa ba ye ma me ne ye papa no pension shika ho ya aka no wo mo se wo mo sere wo mato wo mo boase ahwe ne emamu papa sanso wo mo de wo ya bayegwaku a wo mo gina wo de ma won ma eni bie ene wo mo kasa nso de ma na so mahunu se san hye na ban de ba no tokura wo do bebre ye didam ti ko mbe sere se 31st no wo de aba beto se no na deadline no ko mo nya sansem no keka no mo mfra wura no ni wo mo nsim konwa se de mpani aka to se no ne anu hya ntutu bi adama no no mo asem ni na gubre na emfa so nso entimi emfamra sanso se kekafu akeka de ma adam penti enso de ma bebre wom ye betu akofo ha ni nwene enso ede aba etiese animanimu no ano aban no eye sa enhyehyeye Christian Council so obekoswada asrem paibo ede amoman no ni titu ni esika sem ni mpanifo edi animu so nyame be mo nyansa nso ni enhurumu no mu gidi ye se sa wo ha ye so etso becha Right Reverend Professor Joseph Yeboah Obrimante ya oye moderator Presbyterian Church of Ghana na fe Reverend Dr. Serefayosi wonom sa ene secretary yase abusua ya toaso ya guso de mu gina IMF nkoma Ghana ban ene wo mo edie ni baby a yaba beduru a ye de debt exchange program eba no mu ane mu nsem entete abato so mpefa me nsem twefa pono so chese na eda nyina akokra bi a wadi be 77 years ya wasomo my Ghana so mpapam akọ ahomegye mu a eja wanya ne kakra wa bi a wode akọ bond bi a bond ye ho ya ka e kire se SMPN for nisika manuani bank wono mo secretary
kete na obese no ho no mada ama ade ache no kosi sempanifo de ne sika bema no a na ne womo eye de ama no opani Peter Kojo Nyasape na ye ka ne ho asemi wadi be 77 years ya bond ibia na okokọ ye ya na nida so sabosome so a na yesempo ne takunu an nsa beka no wadi bia tonuro na eja wadi bi susu aba akohoma de adada ne ma kosi se twedi amponyankrompo no a ebeto nsa de afre no ade achenya empanifo sai ye de bibi de debt exchange program oba mo amatoto to bond na Biden nsa ba beto so na o che se ne aba mefa no na ne sadaka no beto asi ne nchen a na ne woda ho akosi so obewuo na ne empanifo be ma no so akwakosie no a wo ma akwakosie no se sika ne de Biden nsa ka na ne ewu a na obewuo ene yase Ghana Commercial Bank ya e won krapompure mantem na papai wo sesa ne katani ne nkuku ne nkaka nyina kogu ya na nani da so nyina ene ne bond Biden nsa kwakoto so ka kire empanifo se so manfo ne sika ma no a ene na agese wo mukuno na eye awura ba akwa na oka eye papai ho ene eye mpanimfo binum de eye ensem sei eto ye ni makokra ne kasai ene awura ba akobisu so no so ne sika akwa kodimu ya ne sika no de tonro ehwe ne maame ene ne papa o maba akokra ene ne masusu ebinum yare wo msusu keka wo nsem bo mu de kire yen. I have a lot of dependents. My mom is still alive with a lot of medical conditions. So almost every month we buy medications, almost to a tune of 5,000 cedis. Yes, I have a son who is not very well. So he's also on constant medication. And I have a lot of dependents. So, for example, in terms of medical, this is going to affect us because this is the income that we're using to run the family. It's the same income that we use to pay our bills as well and also to feed because I'm not officially working at the moment. That is what we are all looking forward to, that the government will sit down with us, will reason with us. I think we've made a lot of advocacy so far. So I don't really know what the government is waiting. Is the government waiting to see dead bodies in the streets? Is the government waiting for us to hit the streets with demonstrations before it listens to us or before it reasons with us? I don't think this government is being fair to us at all as citizens who entrusted our lives in their care. And then you want to deprive us of our livelihood. It's not fair, it's not right, and something has to be done to alleviate the suffering of all of us. When I heard that, now, we are not going to get any coupon or any interest until 2027, before they'll give you 5% of your capital. I said, wow, 77-year-old. Now, how many years? That's 5 years or 4 years before 77. How long has God given me? There's no plan and there's nothing I can sell anymore. And there's nothing I can sell. So the only thing I have decided to do was to go to the bank on the 23rd, to go to the bank there and sit down there. That's all. Because if I go, how am I going home? I have to go home with a car. I need fuel. When I come home I have to pay for the water bill, electricity bill, food, and the money is there in the bank. So I give the money to the Ghana Commercial Bank. So they will give me the money before I come home. Then I'm going to stay there. If they say the money is not there, I'm going to stay there. I'm going to stay there until they carry me wherever they want to carry me. Because I cannot walk myself. So they will carry me wherever they want to carry me. Go there. They have to carry me and go. That's the only thing I can. That's the only. I cannot fight them also. People tell me that it will be okay. How is it going to be okay? You see, upon what direct or upon what structures, upon what foundation, upon what hope is it going to be? When the news came, I cannot sleep. So that this is coming. It's only this. My wife is telling me to go down. You cannot die. Immediately you want to dose. Then you remember that you have to buy you are watching your meter. This will go off. You are thinking your meter will go off. So you have to go and buy the prepaid. But you not sleep. If I take the money, it's rather I use the money for something which I can either make blocks or bricks or buy something. Abusuanti baby ayaba bedro no na akokra wadi 77 years ede ne nkuku ne nkaka nyina kwa akosi Ghana Commercial Bank omaboboa no a wose na ni da so nyina ene bondo no a waye ne ntise mpanimfo ntua ni sika ama no a wono amukrade wontimi nante ahode bia ni ho etise kuno mu bekunu a ene omunku ne preko no mpa daka bi mfa ne ntum no mo enkonkosie no nti wei eye olumaya wasomo my Ghana na wonya 77 years ne yete ne nka na raba ko a ono soso chese ne
maame ne papa te ase a ne sika no no de tondro mu omonom wo no obisa se aban twɛn so mo beti asi montere so ayɛ kyerɛ ansa na wo matuo mu sika ma no mo ana we ye baabi ya ba bedru e wo IMF nkomonim me papa no ne ya adwontra ho ontra ho oh na se me enra me ka me se me die wo mu a ka jere mpanifo firi nkra be pattern tokwa tokwa de ndin obango na watwe mi gina mo so saa oju sika no wonya bende wonya me de be to ano no me hyehyɛ sɛ bi jam le ya mo ne me be gye me de ba no mo de sɛ bi jam la no a mo de be me no me se me die nim ono bank no so free reinforcement fra kra bae no abasa no so afiri enkra ne so chen no oh me say papa yi wogine ho anye oluma ne ntina ho diabetes you pressure wo diabetes wo na hwekra okuta yi poma bi ene wo piepia nante ye kra edire de ma no oh okofi okowu ate wo be ntu anwu ho okuta ni nro so nyina o me say yawo ne pressure nro wo okowu wo ho a anu so otena ho so obewu te ho no beboa wonwu wanim ho commercial bank edim ho eye ni jesam se hey obi eni da so na ekọ no wo wu bank ho a history ya family history sa eni se no masi ya papa ne ko wu commercial bank ne fe me ka bibi a kire ya ntwa so ate ya to akase aba no eso na private health providers association for no mo say papa kwakwaji ma manu wo mo sere papa wo fie kwanimu tija atrocha wọ́n sẹ́ nsẹ́m papa ne keka saa na ban no edi wọ́n ka bosome miensa pɛ no ɛyɛ atro ya no kure ba kukure animu bedwam kasa mafo kasa mekwa nu owura boache donko ɛna osi ni on beti an se papa kwakuma anu akogina public account committee anim busebusa ne se ka ben ɛna ban ne de ayasabia mu adwumayefo ne titu no mo use health insurance no a papa kwakwagima manu mebie na no meka ote bosome miensa pɛ wo bra bosome be se druni mutua wonum ka wo se asem we yo mko kan na ma wonum ekofe no wonum na wo mde wo mka no so asori se sanga se se mu sika ne etua de amamo ɛna mu sumu ma metua enu ti wo wura boache donko so omo sre papa kwakwagima manu se nsem no wo frase a wo keka no wo hwe ne yi. It's rather unfortunate tell your pano e kasa bi ba ye bi mu bi kasa anko yi kakra sa na enya no kredda asabo kan no krebi enim pese ye betu futuro egu Ghana fo ani na ka yesi yen kasa because asemi ya kan ne omo ya na omo ye o ma na ba bedi etro kakra fam atu futuro na asa yen na yen kan kre unti obi ka from me last year ebe kan na ameno kasa performance unti obi ka from April last year ebe kan ne ameno kasa performance. What is he talking about? It's a simple question I want to ask. We as directors and ayeda arasabiano sebi yebusuafo ene yetumayefo a ometumamayɛ sɛ yetumayefo no so wabusuafo ɛma ɛne ma no hwɛ wɔn enti so ye papa yi sɛ efiri me ɛbɛka ne awɔte office yɛntua ne ka akɔbɛka na notuma na anankɔbɛtuma na saa na yɛwɔ obi a ɔyɛtuma ma private facility bia back from April from me ɛbɛka ne ɔnyɛ salary ntua ne ka obi a yagye ne duro ayɛtuma Kumasi yɛ the last performance for ka o de pinko for ka o de weka menua yɛntimi ntua kai adrum pass be de be adwuma sisi amenya be ma yenya pimpo nya adwuma because ka twa yenwe sia ma ofre obi a oma odo wo amusa ye papa minister na sa papa yi papa me in fact me se me ni sia one on one ya tron kata sa episode sia onsia wo one obama wo oni obi sia ono kasa de onsia wo sa efutro na ye tuku ye ni wo Ghana ha na ejefe o ma yenyai ana mo tete sa ya o kan sem se ya na o ma all the pharmaceutical companies no say yen ana ye tro ye ka ana ye mpese bi tro ka o ma adwumayefo doctors any nurses any omo ediom ka taxes set for dairy for omo nya frasa obi afesa yisika na bekan yesa ana ye ntiom ka anya no kre aye tro asem enkata ba bonten abeche papa no say o se bi se asem mo kan no onto sign anya no kre o say of six yampa omo one facility o Ghana hadin even including government so mo tua by for bi ni dia but me I'm telling him including government say why no mo tua ne ka abesi June abesi July why na nya bi o Ghana I mean see that mo tua ka si May asi April is it na free wa make na ayesi fufuru enye ni wumpo enye wani wumpo so beka za mu na yete wo ete be bia ase wo ko to eka akafo abaso 9 ay no krebi nim enye no kre ye wura boache donko enie na wo ahoma ne so eje donko ma ajoe ye na o ma me na what to say wada ma yenso ya wo katachie na nso yesu adon boko na yenya ne ntie na se mo be pressure ibi na letter no wen wo saka Mr. Benefo ka enema esiani musabeka ya pese ye de enema ye opane se mo kan no ene enema bibibia ha yen ya tete yen
enyina efa na ina je de mamo baako ejen chamasa kan ti ko e jinki mun kata no fa ai be bam amasa ke me safety for enyina say omunya akoma na ereba nkata mi uzo ye won tuma pa ereba nya ereba na aboachi na sese pa no papa no wasesa bosome nan yo se bosome esa mo no sen pa ne ka ehyemu a aban ne edem bosome sen minya ba me da se e ka be simpa de if last year May ebeka enna me no kasa yenya iska ebi de if last year February ebeka ne yenya iska ebi de if last year April ebeka ne yenya iska eti won be prepare se papa no everything can ta se mo no etuja se abosome nan e pe no de ka ene no kreda e ke won no kre o fre energize company for na o pujoma yama kana sampe hepe e no meka a eto enim eti yesete for never pana kan no en ko bi enim e ko mo cho yese amo e je mo ka gas suppliers and set for diary for ani your workers say yes somara asema betu gano and could be him it yes some tell I have a casini omu na yes of ya do oba be kritika yes no and kwani ke bia mekansa from last year May last year April e mekane enu ti no enim nyanti a ye papa na mekasa asem no atuja a ko ba asem ya ba yes enjisa kura du could be him yes for the ukwaya asabia bi na obi du ska on said that enye kwapayo etro ebini ho akade ebini ho ya workers eje aduma doctor oso ma o de ka boso nsia utua na ka worker aboso nsia aboso nson onye peda ene mbeka na ne ekoi o de ka bill etro bo jump more than 100% it means to ya abai entu etro nim services on to and when I say what you come say I can on ka say wa umgbe you say and you for yourself find the go good money na my ko se umbe bi e to mari e to no it mean the you akaje bi ni wa ya ni etuma obia ko ba ko fa na ebe etuma o se mienu biasa untu na kape o je etuma ni e oko e tie papa ya sel cheka oni ya ka so me enan o die ka aboso me wotwe aboso me nkron e pa cho cheka na aboso enan ye ene no kro dia oda o kana achi enti media mi busane se ede e pa na be ma papa kwakwaji ma manu no wono anim se emre duduo se wo mo de mo ka no ko gina public accounts committee na nim no ko kasa boso me na sika no bia o ma release na bia mo na ai medru mo ho ana eni ni mo ma me eni ni the papa is kana ma pele fo bi to mu treka ana me kan fa dia ma me minim but no kure I want for me to say if last year May last year April last year February ebeka ne amana ka say the diska yeteka na so we ye duma as a utia workers ka doctors nurses lab men OPD for cleaners utia maka na say examine do na unya sika nya ba uko sika we utontro utia bills taxes that pale we swama utia wona and the threat uko tia na wefa sika be na do kotia anya sa die ebupa na ati ya wastro it's a base na Sompa companies are used to mundro even your man kuma say last panel to be koni meke kan wa ti o maka kesa kese ye dimitria na na last party ya mosika aka boso me for pa and to be kwate that nigga that say ya mosika aka boso me nine pa me ba o ma sika o ma say sika na abeka ota and we but the Ukraine skided what be alpha one cameras out of the forest fire facilities around Kumasi. And they will tell you the same thing I'm telling you. They will tell you the truth, even the government. They will tell you the same thing. More than 4 months. So we are it's a one. This is what I took. Say I was so nice. I didn't see that. I didn't cry. Eja bo achinti e wa twen ye mu twen krata no e ba yesu ebebo jawai nyame nkama ho papa wei enso eye bedwam kasamafo
ya wakasa de ma Private Health Providers Association owura eye boache ene yete ne nkan na ni abre pa Edion. Edin. Eka. Waso na kan say o me ye ka doso. Check from for yintimi ntua kosi se Yesu beba. Tini aye nde. Ni afa ne sa. Abusia ni afa nu abeka e ho ayeguso e ka mo se Sompa 93.1 FM. Ya nwumre no nsia kase ana nsa no ba bia wo bia na yeguso aye de mamwo no. Wadwenche no nsusu e fa beka e ho wabra. O kan we social media platforms awdo ni nyina so. O ko Facebook wa ha Sompa 93.1 FM, Sompa 93.1 FM na YouTube Sompa TV Ghana, Sompa TV Ghana. Ya ka mo se ya ka se free Sompa 93.1 FM so Kumasi abonten so no eyi achia kwa kofa Sompa 98.9 FM so sunyan ene ne nkwad. Wadwenche no nsusu o de koso afa bre guso ye be kase ma mo no ye ba boso tetetetetet de amamo ya to akase no so ne mfam free health insurance nsem no mo ne mfam ko my Ghana ngoma suam ene apedie ne adwuma ye ho nsensem na amrase adwane o amrase adwefie ma this year wo mo obosomtwe abatom pesu so no abo doctor say ya wadutwimo no akro no a esa so yo mayi so afo a ohwe ngoma sua ho nsensem so no okwa ne say afia so abia na afia so sei ye ma ye nananom ye nuanom nkuman e ba be wie school ye wawie university awie ne wawie training college awie ne we nursing training college so wi a wo mo ni nyina da ban so sa ban empa adwuma ma wurum nye wa bra adwuma no so no ebi eni honum na o se adwuma na eni honum no e de baabi a ya ba bedu sese a emranta no ba wa kosuku na nso mo nya adwuma nye no onfa ho so bo mo bia so my Ghana yesu apon no ye university si ano de sa so bo no ebo wonum se kwa e fa so tete nkoda no ye ntete nkoda no ma o munya ensa no ade a ebi a owie na ba nya adwuma amano a ono ankasa de na okokosua ye e wo suapon e nursing training college e teacher training college no obetimi de aye bibi adada no ho ekrakra niemam e bi adwuma kra ma bi afoforo enye bi ene so ye nyina enteti ya de famu ane so wonya wi a obenya ba adwuma ye wa bra ban susu no na adwuma nyina asa doctor oseye wadutwum. I know that we have a serious challenges in terms of courses that are offered at our university, and we are doing something about it. If you look at distance learning programs across the length and breadth of this country, especially championed by and University of Cape Coast, so many students have been enrolled in diploma in education. They are being trained for jobs that do not exist. Thousands and thousands are graduating for jobs that do not exist. So we've had a conversation with them. One favorite course that I always cite is what is called sanitation education, but there's no course in sanitation to be taught. Development education. Development education for what? Development studies, undergraduate program. For what job? So yes, I'm fully aware, and we're engaging the universities. I think we need to focus on courses that have relevance to that particular student and to the nation. Invariably, you have BA in education and this university. And it's supposed to prepare students for non-teaching job. What type of non-teaching job are you preparing students with BA in education? That exists, but the degree program exists. Unfortunately, there's limited guidance and counseling at our schools, at the high school level, for a student to be able to say, I applied to do business administration. You gave me sociology, and I'm not going to take it. Because that is not where I'm heading. But invariably, the young men just want to come to the university. They want to come to the premier university, University of Ghana. So they will tell you, giving education. That is not what you want. You don't go, even though it's a premier university. So there's a need for counseling, and it's a major thing for our ministry. We need to change course.
Abusianti wa yamraso jeni o wamraso je fie ma de so mo bosom chia batom pesua so no akona asase o my god ye so afo a o hye yenguma sua ho nsensem so doctor o say ya wadutwum na yete ne nka nti asem ya wo kan ye wo minister of education na o kasa asem we di kire ye ene ye kwa homa no so na ye ne opani Martin Opoku sekire a eba na padie ne adwuma ye ho nsensem a wabene mu wom ya onimu ade pa ye ne kwakodi nkomo busa ne se enti sa asem wo ye education minister Eken what ye no ubuane seni opani ya mo afishia po afenko minia miri se mpomi ya soso oh nyamena dom ye ho ye de rade ase education minister asem o kan ye ni ebusa se wonu akwa ye obi a wabene e wa padie ni adwuma ye mu ubuane sei yo minia meda wase na machia watifo ene anwumre so wo hwe senia the minister ekan ye na ye beka se ewo mpapa apa ye se ye hwe Ghana ba bi ye du no a ewo se ye bu nkompo hwe ye chi na ye hwe ye nim ni aye hia ene niema ye ya abeboa ye onum bom na ye education minister enti expect se ne awakan en sachira ye bi ba ye curriculum num ama adwuma ensem anase ni aye hia na Ghana na ye nsaka esanze sister wo hwe a job market no e demanded some categories of work economy na baby a econo na what you produce na what it menyo amom the industry no yensanka did there some courses a ya Ghana e say diena opani Opoku se champa chonka utia ho ye kakra ma mi a se be ya yenkomo ne be de na o ma ne twetwesi okay se de ye na ya hwe se Ghana de ne hia fine na ye pese ye ko edien na ye pese ye timi ya ebebo o man enti there are some courses bi wo ho a ye ya entimi mo ayen se wo hwe nipa bebre awie universities okita abodi kata opa adwuma ye nanso wonya a lot of them underemployment ye kan underemployment eni se nia wokosua no university no enye no na ode ye adwuma edwuma hu se nipa na bi akoya administration university enso onye adwuma nti na wakope private school na okira ade the person is underemployment bebre enso kura kita certificate no so onye adwuma nye enti Ghana no die na ye hia enti na aban no na nhihya ye TVET ni other things ode ba no eye ade a ebe hia bebre se university for ABA schools wo hwe courses ankrofo trupu in area bisa ho se me wie sa course ya edi ebe na meye Ghana aye ready so betima azobo enti sane meye niema e wo se ye bu nkompon hwe yachi so wo hwe job market na there are some categories of workers be as say in the friends saying economy ni here so wo hwe edansie hu niema wo hwe nsano adwuma ekoso a day in and day out bia obia eye bibi ye here demands na yan hwe other courses wo universities obi wo na wawie ya course okoye no kura bi na NGO bi NGO say na efe nipa dodo say na o kan bi fa sociology eye good nanso wo sociology ni ya yan hwe se Ghana ha no nipa sen pa na ebe hia sa ankrofo yi yen kasa enye course nanso market demand no ehia bebre se ese nya more sociologists in Ghana na say e wo say ehia more administrative workers e wo Ghana na enti wo say Ghana na ye hwe baby a ye hwehwe se ko na ye ten ye niema ye courses aye no university ne polytechnics ne ada yi no na ye hu se ye wie we a ye ntimi kura antimi anya adwuma ho ye ko baby e betimi anya adwuma ye enti sani a waka na wo se nsakira eba ye suku semu na eboa esa asese aye how ama wona wawiwie school pon asese wani atoto wonsem ebi aye frustrated ebi hu ne esa wo ye enti ye no kore okanisa ye nanso ifi se wona ye aban mu ni papani a obetimi a change niema ama yetimi approve wona ye hia wona ye ntimi kura na eburu ye nso ade yetimi export bi ade bi kwa ama nso ama omakoye adwuma na yetimi nya sika ba oman mu yo na ebinum susu wo ha
courses here yɛka ho asɛmi te sɛ ebinum yɛsɛ efiri binum agronomist wɔn akɔ akɔyɛ saa courses no na nso adwuma ne na hɔ no akɔ akɔyɛ ebinum koraa so de fa yɛ nurses yi obi awie nursing wɔde fa he hospital na ɔbɛkɔ akɔyɛ adwuma ne ni hɔ no mo saafo no ɔmo nyɛ dɛn sa woyɛ babuna wayɛ saa courses we ya yɛsɛ yɛ practical ɛno nti kɔne kɔkɔ yɛ adwuma no susu ni hɔ no mo a wobɛyɛ dɛn saa berewi hwɛ nurses ne nea nursing courses ya it is very good very important because Ghana koraa no yɛ more hospitals private ones wom sɛ yɛntumi anzɔbo wɔn a yɛhia wɔn koraa na sɛ akwanya bi ba na wotu kwan koraa na woyɛ marketable sɛ wohwɛ UK ehia nurses Canada ehia nurses US ehia nurses and granted sɛ ebi wɔnyia akwan koraa wɔ ha na sɛ wotu kwan akɔ saa man so a woyɛ hot cake wodu hɔ abɛyɛ w'adwuma ayɛ since sɛnea course ana wobobɔ yi bi sɛ wodu sɛsi agye sɛ wokɔ change wo course anaasɛ wokɔyɛ bibi nti nurses yɛ nneɛm course bi a good na mmom yɛhwɛ nea ɛbɛboa Ghana nso yɛasetena yɛ mu sɛ nyɛ nursing course koraa na yɛ day to day activities no deɛ na yɛhia yɛnya oil ɛwɔ yi na yɛhia industrial pipe workers industrial ones na yɛnya bi wɔ ɔman mu yɛkɔfa bi firi other countries na ɛde ɔmbaeɛ nti saa nneɛma yi ɛyɛ nneɛma a ɛwɔ sɛ industrial welders ne yɛni bi wɔ ɔman mu kakra bi na yɛwɔ nti sɛ yɛhia saa nkurɔfoɔ yi di a adan na yɛmproduce ɔmo mmɔ nti tibet na aban ɛde aba no ɛwɔ sɛ yɛhyɛ mu kena na yɛhwɛ nneɛma a yɛbɛtumi de ayɛ sɛ yɛhwɛ ben bricks yɛde yɛ adwuma a ɛbɛboa yɛn papaapa yie yɛtrani nipa a wɔbɛtumi aproduce more ben bricks na aban no so koraa ma contract ɛtumi akɛ sɛ yɛsi hospital bi a yɛyi so ben bricks na yɛhu sɛ ɛtumi aboa yɛn ama yɛnya sika wɔ mu na obi yɛ ho adwuma a wɔde ne ho akɔhyɛ mu nti nneɛma bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ yɛsua ho nneɛma a ɛbɛboa yɛn Opani yadase bebinom susu fi say universities no omo susu no omo enye interested to say university Kwame Nkrumah University of Science and Technology is we technology no majaye no ye communication omo ye law omo ye law ye communication yo K University humanities na say omo fi say sika wom nti no ye beya eti universities no so say dodo na omo fom kwan no makotie si baabi fifuro na msikanti eno susu bebo na say ɛno ɛka sɛ wɔn a wɔn accreditation ɛsɛ wɔbu nkɔmpɔn kɔ wɔkyi because wɔn hwɛ sɛ si ɛyɛ bie school courses ankorɔfoɔ ɛyɛ sika a wɔtua hostels ahorow a wɔtua fees a wɔtua na sɛ wɔwie wɔn nyinaa na course na wɔyɛ no wɔnya ho adwuma anyɛ a na kyerɛ sɛ yɛ ha nipa ɛwɔ Ghana ha nti ɛwɔ sɛ wɔtwa wɔn ani kɔ wɔkyi na courses a ɛmmoa anaasɛ courses a ɛno nti yɛde si school no nanso yɛdan kwan no ɛwɔ sɛ wɔtwe wɔn ɛbɛ mu nti Minister of Education wɔyɛ adwuma ma no sɛ wɔde ne nɛsi fam na sɛ courses no kura bi na ɛbɛtwitwa mu a accreditation na yɛde ma wɔn no yɛyiyi bi firi mu na ɛtumi boa na wohwɛ ɔbama no kɔ school na yɛma no course bi course a wɔpɛ koraa yɛmfa ma no yɛkɔma different course na wɔwie na wɔnyɛ adwuma in fact yɛ ne ka ɛnyɛ nhwɛsode papa ɛmma wɔn a waka akyire nti nti ɛwɔ sɛ yɛhu sɛ nea yɛde ama wɔn no ɛyɛ nea ɛbɛboa ɔman yi na ɛbɛboa mmɔfra no nso daakye ma wɔn nso tumi abɛyɛ panimpa daakye ama aboa ma economy na fa ne ntopa pɛfra ɔbɛni yɛda se no adagye a wanya ma yɛ nwumere agya nkɔmɔ no deɛ ɛbɛtoa so introdu baabi ne yɛbɛsɛ hia wa yɛbɛsɛ abɔ opunu mu bio nwumere deɛ nyame nhyira ɔpaa ne wadagye a wanya de ama yɛn ɔpɛni Martin Opoku sɛkyerɛ ɛyɛ labor expert ɛna abusuani na akɔ akɔdi nkɔmɔ yi Bono mantem so afọ ya maame Justina wo bana hene enso de afutuo de akwama nananom nyina da se ebere wo mu yehwe eja eye papapa eja twirentwire eja se ya de ade awudie nso ba woni sentwefo na twetwe nkoma ode asem de tu wonum enem wo se ya duru se wo pewese no aba ade bia da ye de beye betu akofa wo jan aba no ese ehwe ne ye wode afutuo bi de akwama nananom abetwafo wonum ehyi janso wo yehwini mu ene nananom akuafo nyina se yenhwe eja ye papapa na yemo akra ne japade ho ban yenmo ye wafie mu abefo semti ye de frama jawi saboa gas nso ye adwuma no afutuo bi akọ e de ama yen yetie maame awo bana hene Justina safi openo ano be ye din papa openo sisa de na de jahyehye e na eba na eja ne ye wode ye efie de abuni kan domestic fire ne area mu de ne wo institutions nso de minister ne se de nyina nya hwe yi
enya hwe yi pa sanse atore bia ne gane bi wo ho no a na preventable gane hye bi wo a preventable yetimi si ano kwan nti se ye fie na wo na wasoja edura na dwo wawi a obuchi no dum no kura esanse peninti ketuwa bi nsana ketuwa bi etim pagyaja kese de ba san so na se fuom na ye kura yenye eduane wo fie ne yemfa nko yenko soja anase yentu kukua ana yemfa ma chesinko ewirem se ye kwa soja ewo yeno so ye kopo ye kusie ne ye nam ahodo na ye bokusibon na ye soja tana ye nsafu yesre eja ho adwuma de sabrede ye chiwade ewo wirem kura meka se nso so na yeno so ye wo offices no ne nyuma ahodo nkanka edwom se ye fixe anase ye connect electricity akoye nyuma mu no yesre yese nipa wo ye certified se wotimi twe nyina mankane a ekọ wadwuma ho a ye na ese ye fa wo esan se binim ho no mu a osua o ye apprentice onu ba bia so nem so kaja to animu a na aso kakra nti na nyina mankane mu anti fa no so ye master e basa wa hwe ya egigire wo ata si ja kakra yi na ko fa nso ba nti mesre e ma me ma ye wodwomu ye wa institutions nyuma hodo a ye fixe e connect electricity into our institutions and our stores any dwuma hodo nyina mu no ene efie nyina ya nya hwe on manyafo Justina obana hene wa ye bromantam no mo swafo abusuan yemfa mu free buno mantam no mu ani enwo so enko buno estimantam no mu na sarakin zongo e woso mu yi no o tachimane ne mpotam nti abusuan yese nyasem kitu aka de na kro no yakwa akodane amamfo ne nyina eye ahensam asore wo ho amamre ene amane ye kwan so no omo ehese ne woso mu ye bia o ma ye na omo kai se October abosomi no mu ne de etoso enkono e wa fimpino ene na duonum yenum 2022 ena sarakin zongo a na watena konya so benfie dunum ene ye kirenie ba ma wotri modern for oda ne kontronko wi a oda mansan komo sisifo patapafo a one ne di agro de ne nsa dutu ne ope etabri ne ope de ne nsa nyunwunu ekoto no so tabri ne kopie patanje egina agya wo so omo pe foforo edi semu na num ene munsam nyasem ketwa enam so ma ye nuansam twani bi oye adwuma o multimedia crowd enra amanfo twimeku edi wura ne niase ne sebi ne baabi nyina na enam so ma wacheche nsemu kakra aha abuzua momere na momere TV ne so manso ne mabɔ ne sekantwe ne eja birimo manfo ewo mpatam wo ho video ena ede TV ne so na ye nuansam twani na omu birim no ede meko twimeko ede fa ne baabi no cheche nsemu kakra de kire phobia na minim se asoma mu a mo kuta sekan ni nua ni nyoma bebre omo be to share me so an nyame nko nka ne omo be me no de nyame nko ani na enwume be 4-5 more me ko zongo mo e ko park ni car ewo before be dran clear about nti me gura me mommy mo because ona me ma me tie na me san pie bet now nti sala magreb 6 dia na 7 dia ni na ewie no sa oma plan se anwume no a ombe be attack abra me mindim nti 5 to 6 more or more baby am park your car say okwan no ho before 6 no mbe move am car ni na free ho that at least should signal saying there's something they were about to do but now be any obi anyu ha or fan say be bibi nti na omo ye nti after 8:40 more ema pie ma betina me car no mo a me komeni me nua kuma a friend sad ono so abetina car no mo na ebi hu ya ne say area street light ni na ya dwum no ena boy ba ko bi ba say asem kofo bi ba ha be attack nti omo move na me se ba ko de sekan ni nchen ni se na ba ko timotos no di kana timoto no so nti obi na me so oba me so me te car no ena me press central lock no car central lock ena doors ni na lock here nti oba so door no twin ana NBA sekan kutan nti me bindo no so na aba from kitwe bi na ba kwa fi eche de pepper spray agumanim abra me take no many no nti me hu sa na me hu se babi a se adina kodi na danger zone because na be mo so ekuta nua ni sekan eba na me dia ni din di kino check am na me spark na me yes na me move because se akwa life and death matter what me move na we escape for fine nti me move na oba kon di bench etu kwan no so na me de car no far bench no so and I feel there me speed I feel the bore from all angles and you chill bo beer to bo and I media and yedinsa drive it through arms junction or so na me p na me manage the core police station ecology formal complaint anti enua anas eye sabit ni yete ne nka no wo ye dwuma de ma ye nua no multimedia wo mo ewo eye techimane ne mpotamu wo na ye wo mo regional correspondent eneja je kakra di she no ho no
Oide. Or Gaskia FM. Gaskia FM. Yo. Reportuma Multimedia. Darling, me darling pa. Oh, darling baby boy. Nice gentleman. A nice gentleman. Oh, Sabit. Lady Kafra. Yomba bono pa. Sabit. On one in no money, ya bro kakra. Sabit me kra no de ne bebo. Ya bebo pa wo. Na we kra de say eye fikro mu o. Adesibusua ba ko. Weekend me call me tete hu. Yes. And obini ni nua ketua. A kire say omu nyina omo pe. Na ase ni nua ketua no mu fi say omo ni su ene ne ban a obetime di ade no. Ena omde na fa amamre ni amane ansisi ye nyina mu a awie na panini fi say da bi onti ase. So no ho de. Yeah, na kofa we no nyina abayi o. Nti we eye ne abobo ba free techima bonte so sarkin zongu na ho nsem eno no ye de akire de be frato bia na besu yan fa nka me mo. Yet to akasia bono so arishima wutie sompa enwumre no sia bremu kasia bo afisem no mu an ye gina sabre ye fire brasi ba bia da bombei couple so pa na yesi nkonwa ye de kasia bono enso ede bremu no na public relations officer de ma public utility regulatory commission e wo bono mantem ne madam Julia entry e na wo ka kira de hie nyina da se kwan e fa so de nkane anwode ne ye adwuma no ye mamoden se e betete so ni nyina da wo ma ye hyehyɛ so de fo bo so ni de di kan se de Ghana fo ye pay hu aye hunu ya sene mu ehia ye ntese sepro ekwa dwosode anopa bobo to huei ya nyo mo mabakora tu nsuo masanto nkaneam e de pie so wo mo se de bebo ayen eni sa de bia da hu hye da hia wo pie dundum nkane no wo fridge ade bia ni mu e besa ya dum no natra wo ba bi ya me yani nkwankwada ne ho ya ne gadget kapre fine wo ti ni nyina atwe kapa de ba afa ye to ne ma de aguda mo te se fridge fine ne ma no a ye nya force to ton na ye nto afoforo na force ni de se de twe anyina mahode no ehu wonu mu gina se enkane abo no hem nchemu no aduo no nkron ene nsuo de no so hem nchemu nwotwe ene wo de bia mso na wo mse wonu ma ye enwuma akese ne de no wode nkane ane ye ne wo mbo ne de wo behwe aso enye sa investors pass wo mde wo de ba bewuro ma Ghana de ma be ye adwuma no de bia de wo mbo ye so bo se de bi wo man no ye nkane abo no eden dodo Madam Julia Entry Cecilia de Tanya Nkania Bone Dune was saying ye energy efficient. I was saying you soon Kania na Yama ye Ninkon, Sabia ye co Juma, Nasa ye Bibia Sua, Yama say bedroom Bibia and say a quick Juma. And sometimes no ye won't calanso, Yama ye Ninkom, was in Qualebi or move Fiabons or move doom TV, no more so, no move be a fridge, no move to Tanya Manina, a man on Kaniano, a running pine. Yen says Anya Manina, a bevena ye fifia. Juma, a bedroom ye bibia, dibia ye him. Now say, your mama be say, me a brand new product, second hand products, no, a yana a tree in Kania pants. Ya hold the bits in here. Yan Tony, mono now being used to it, because I know trick Kania to senior. Second hand would be a use one and hold the apple for man. Yes, and they are bringing say last year, August 2022, Mr. Mubekaya, it's one year the Paris and out. It's a suka cry in my own business. I dream which you say, if I say ye ma investors about into the country because one of the complaints in here say investors say Kania bo boarding and you sue Ghana because some way commercial customers means it's suka cry in then ye be more investors about into the country. No baby Juma youth no subinya ijuma inflation do 42.63%. And as a last time na year to tariff ni mono na dollar rate exchange rate 7.5 cedis. This year dollar rate is 10.06. Tie hwa na wo say ye di kakra eka eto no ho. Esan say se na ye wo Ghana ha. Who say tumu kakra bi ba na ye kan dollar rate ni inflation na. Bia timi tu na ade mu every second e bi na oba kota ade na asa. Ocha ba kota ade na price nye the same. Euro sim so se na ye ntenginafo. E ma omo ma ye nkane a ni yen a ye yusu nkane a. E wo say ye hwe san ne ma we na ye di kakra kan mom e bi say anya sa omo so so mokoto omo fu ono moto eni gas asada so mo material so mo pa omo de show mo adwuma ni mpom no say yamfa kakra nka ho amomo a omo dwuma di ne be ye den amom
Wey bedroom kasama for kasadema PURC ewo broma tamno emo Madam Julia Entry Abusua ye free a light bill near water bill in common near the Marco National Ambulance Service one more far a war of Mantam no penny or dano and watches so many ye crack mojumayim ewa hafunin and potamun maja while National Ambulance Service a Jumay Gui Mampedin and other Danko for the bow by ye and a boss or dema Gana Madish seja one constituency one ambulance no kote bidi begumwa ame jumana saya kona fefefese na de ba ko ekum wonum ewa hafunin and potamu yese what da hwa National Ambulance for no ambulance ni sis wonum say ya na esi wonum ya na ha manfo say ya na tete manfo say dia de o hwa no bi afro me kaka ya me ya na me wa ha sei me srema mo mefa me nko hospital wo muntu ka no wo enkoduru honum no na bibia sansi ya wo ya na chese eye yi feudie ene agro ene chese ntronom na chese wo mu diku wo mu eto chese wo madwuma ne de ne ya no mo ye ne mu ade ha wo mo eye saade na manfo edi dwa wo masum edi ku wo madwuma no e wo hafo ne mpotem se to da kora no a ya na ko no bitumi ba na so nam saade ne tasie nti no wo twentwe wo na se kakra nsa na so betu na mo akosa bia no a wo no akopani prince amoako anyimu a wo no ene da National Ambulance Service ya no e wo hafo mantem no mo ene anuanom Sompa sunyan ene di sankomo ya juma no edu ba bia frank course bia eba high p obi be fro se obi be si wa hanu we to kashi to won chimsi be bia omode gidi na se ne mbe o meko no makoso ano obi to kashi obi akodu ho no na bibia sa ede nsie do won so akola bi tumi fa ne ma me phone o afre line no se bibi se yesi ana so be fre obi peke o nye yi on kasa no the phone no at home obefre obefeki on kasa on the phone no at home e ba sa high p no say unya sa Sompa no ko the BNC ya 154 152 time e bi e kwan so kwan ka bi abetimi a bi woni e do e betimi ato that time 154 nti o be ne den say genuine emergency ba yes ko na no ya frowa sometimes you can't determine between a genuine call and a fake or a prank call. Into the baby, make us a higher jump, high. And I am going to say, I'm so far from, not so frame. That time, you mark, I'm a friend, now with the phone, and I never phone aid, now for phone AD, or from AB, and not genuine console, you're not so big near more genuinely. But that time, because of we I engage into so genuine calling to me, and Oshe, on the panning and more than the essay of one. If now, in a month, and at least half rank course, and we can get at least 10 in a month. We quite make us a yes, mom, I didn't know what I don't know 3 4 no afraid. Yes, maybe you will economic BNC because when you say dear, or mom will say you are mother. You want to know 90 for now because of education, a man can radio station, you know, as a brass my. Ade we dia hafofo mfata mo kra na munya utumi fresa yesi ambulance service for dia so ye adwuma wo mani kwan se woda enti me fra hwese moda we wuye na akwa kosisi ni na ayare na wu na afre na so mada mpa no mama eno beko akobo mo so bo na enti opening pa oda National Ambulance Service ya no e wa hafone ne mpotamu yewura Prince amoako anyim eno wo chese so bi betwefon afra ambulance for se me kaka ye me ya no metu amerika beduru no na ye ntro de wo se eku o madwuma no munya saade no hafo ene ne mpotamu Another year na yanya ntiesa santimantem so afo no nyamfo Simon was semen sad na ni akiremu enso wa hafo me aye bi te setepa mankranso kunso ene sabronum ni nyina dra ne saban ni nyuma wodro bi a etwaguo wo ho wodnani ekwa akohye ba bi a edro na ye nua ba ma Ebeneza wo wusu a wodi na kire no me kwa homa na so no makwa akobusa na wo mkro ye de okohunu ye Ebeneza ohinini na mkwa ye boy nkomo e medase said your wedding kan ede asem no nyina atodwa no sa pepepe enetem enede na santimantem soafo ede working visit etimi eba be piemu ewo ahafo ano southwest abato mpeso aso na enye ahafo ano southwest nkwa na otimi ebe piemu okopiemu ahafo ano southeast na no wo hyase aprobo no ewo mansini na aso ya chese woni assembly bedafo na afi nsusu no minister this year wo ho nyina so etimi kodi nkomo no wo drinke kwampa wo mbefa so ama mansini etimi atumpon eno achi nsusu osade nani ko kiremu wo sabronu
asabronu mu no agenda 111 hospital Ghana ban asese gu mentri so no wo si ewo Ghana ha sei no wo sa de nani ko kire mu wa tese okohwe se ne saa dwumadie no esi ko ewo saa mansini no mu wonu achi so opie firi ho eba be pie mu poku krom so aban esi ultramodern court complex bi a ewo ho akaka kra bi na wo say ya bia no ama amanfo bi no wo mu ho atimi ababa ba di asem ewo ho eno ene wo sa de nani ko di akirem owie nso no ordinate na probon ko pie mu ahafo ano north ho nso ye agenda 111 hospital a wo mu eye no ho no ena afen nso no hospital dada bia ewo ho enso so wo mu ye expansion wa wo mu aban eye expansion no eno nso so wotimi di nani ko pie mu ko hwe eno ati wo sa ko pie mu tepa senior high school atese ho nso no projects a Ghana mampani na nado danko akufodo eye nso so wo sa mensiri mu no wo sa de nani ekopie mu eno ati nso no kwantempo a free tepa eba be pie mu ewo ahafo ano southwest abato mpesu atonto no wotimi edi nani hwe ehwe kwan no sene esimi atete apansam aye enso so ase no wotimi edi nani hwe eno ati nso no wo sa edi nani kire Mankranso senior high school nso no ye wo project ahodo bebre achese Ghana mampani na nado danko akufoado wotimi eye a chese ebinumu de wo mawie kura chese school dan be a wo masi no Mankanso ho no ade se efa ye pa wo mawie a chese aka kra bi se wo mu bepa ho entoma de to so mienu susu ye Mankanso ho na nso no secondary school ho na no project ba kwa 12 units classroom block a wo mu eye no ho no so no wo sa de nani ko hwe empempenso a edro ema no so no woni contractor na wo yes adwumadie no edi nkuta ho fa kwampom befa so a wo mbetimi aye contract sa adwumadie no amana ababe boa senior high school for no kasa ne nyam so na headmaster wo school ho no so edi atudwa kirem se enkware ya de se wo mu do so pa be se 3200 capacity a wo so mu hia adankran bebre e wo ho no so eno ati so ye kopie mu kunsu atete kunsu ho no so no ya de se agenda 111 a wo mu ye no wo mu susu etimi ye bi wo ho pa na regional minister kasa no wodi tu dwa kirem se contractor ba ko ya de se e friend Nana Boati etimi abon ho modern pa aye adwuma eso nani e wo ho etu obo na ba so pa na oto aso kirem se wo mu maka na wo mu yes adwumadie wo agenda 111 nyam yenim no kure ni contractor ye de ma wo mu se nka afi ba ko na nkomu atimi awie no ya de se anwene ne se wo mutimi nya nwie enu tie ka ho bia mo de adesreja to wo manim se aye awie duru se wo betimi aba no ma ba beboa amasa adwumadie etimi agina ne na so pa na aye ntentem ama adehye a wo mu ho na mesiri so afo woni monyafo frimpo bonsu enya akonya wo kasa no se ya de se na ni age se Ghana friends regional minister etima ba be pie mu ho no on de wo de se de na etu nanim se se a ono wo kasa no awie duru se mansini ni mu no enwoma empuntudwuma ekoso wo ho no wo mra no meye bi muwase na be ya empuntudwuma no betima tu mirika wo empotebo na ma wo manfo bi no mo wo mansini mu ehunu se anokosem adwumadie a aban ni di wo ha no ena afen so abato wo mutuma nanado danko akufo ado no nso no wo matima nya ho mfaso ba eti se am no kasa de sesie de asante mantem so afo enam kwama wode nani akire kumase a sesie no entoabo no ye de aba awie wo ha sei dwumadie ni nyina aba awie eti binim se question bi wo na so bubusa ne ato aso Ebeneza wabo adwuma pa ye da se bebre nyame nhyira ye nua be ma Ebeneza usu enem proba Era Simon o se men sad na ni kire mu afo no ono na wodi akira wotwamfo ni kire ye abusua gusu adem wa santemantema se ne yemfa mumfiri ahafo ne mpotemo no ne yemfa munkwadwira seche dwuma se abato mpesu aso na arawo sabon kra bi abato so mpefa men semtwefa proso chesa branch e bia o wese ne osi bia ho no mfa no a yesi wadi mfie be aduasa num 35 years ena nipa bonfo bia homachin be no num mpam ho no mo wo mo akwakoku ne ya na assemblyman o wo mpotemo ho no mo ono abo Adam Salasan ene so mpefa men semtwefo di nkomo o cheche nsem se the other one ye bebo ni punum so mra mehwe na ora bi na bia ho no no ase ne osi bia ho no no na ye se kwa no kwa ne sampa okọ ya ora ne she helmet ya boni tuo ne kokoso saa na sekan so ne bia twetwa ne na honom ne ade a wo mo maso koba posifo amane a se ne mo kasei wo mo ababe maso de akoma mpom kire a mfifimu aka wo mo ye de apiso na prayer me film asalachi ahomachi ba ya me da ho na obi ababo mi punu se obi afren one I would be a friend se obi abona manese wono ofa ye kwan ahomachi ahun se
obi da kwan no so a wɔhyɛ helmet nipa no so wɔsusu sɛ yɛakona ato hɔ nti yɛmfa kwan no na yɛnhwɛ na mesɔre fa moto me ne ayi mebɔ obi ama no na yɛfa moto yɛkɔɛ na nipa no da hɔ na wɔhyɛ helmet na yɛaho sɛ sikan yɛatwerɛ ne nsa sikan na yɛabɔ no tuo wɔ ne chest na ɔwɔ da hɔ yɛgyi no moto na ɔkyekyere nɔma bi wɔ moto no so wɔn asane nɔma no atɔ hɔ na wɔde moto no kɔɛ yɛwɔ hɔ na yɛafrɛ police for took them almost 2 hours before sɛ wɔn ba bɛduru hɔ no nti wɔn ba na nipa gu hɔ na yɛfa mo no ma wɔn ba gyina obiara mbɛkyerɛ nipa no so deɛ yɛnim no sɛ ɛyɛ a ɔtaa di bibiduro ɛnam yɛnkora sɛ ɔtɔn ɛne na yɛde nim no ba yɛnim baabi a wɔfiri deɛ but ɛyɛ a bibiduro na ɔde nam yɛnkora se no wakyekyere ade ato moto no so yɛduru na ɔmo asane ade ato nkyɛn na ɔno so dafa da hɔ no na ɔmo de moto no kɔɛ Oziafo nti weye ɛyɛ assemblyman ɔwɔ Sareki Ekura yɛwɔ adwira sɛkyɛ dwumase abaton pɛsoa so asantema ntama sei Adams Alasan yɛkɔ ne nkyɛn a wakyɛkyɛ nsɛmu no ɛde akyerɛ yɛ no yɛde mu sie on busuafo yɛde mu sie no yɛmfa mo nkɔ Wesley Girls Senior High School a ɛwɔ ɛyɛ Kumase ha ya sɛ yɛtie fɔ pa atwede amponyankrompɔn ɛhyira mo bɛka hyɛ ne nso anano memenda anwummerɛ yɛnwummerɛ no nsia kaseɛ mu ɛna yɛde ɛto mo anim sɛ ɛyɛ senior house mistress bi ɔwɔ school mu hɔ no mo yɛsɛ ateti bi a wɔde abaya bi ɔwɔ school mu hɔ no mo ɛfa mu nti no akwadaa no yɛ n'adwene sɛ wɔ nomaduro akunu ho de ahyɛ ɛyɛ senior house mistress no na abusua entity abato so mpa fam nsɛm twɛfa pono so kyerɛ sɛ regional director of education atunu nan de asi asɛm no so a kwasi bro ne bɛka ne sɛ stakeholders ɛwɔ mu nyinaa no wɔne wɔ mu ahyia ɛma se yɛ no mo kasɛi abatan a omo akwada no so akɔ school mu hɔ no mo akɔ pachew de chew pasronkom akɔ ma senior house mistress no efisentiti ɛkyɛ sɛ akwada no so no ɛyɛ akwada bi ana so ɔden na ɔyɛ akwada bɔne kakra nti sɛ ne nsɛm no si baayɛ sɛ senior house mistress na ɛtete akwada no ma akwada no yɛ na adwene sɛ nkɔkɔ no ma wuduro akunu ho de ahyɛ senior house mistress no ntiti ɛkyɛ sɛ akwada no mum na yɛ akwada bɔne ɛna ma saa nsɛm no nyinaa ɛbaayɛ a yɛne mo kasɛi regional director of education in pedifo ahodoɔ abema asɛm no nhwehwɛmu bi ɛsafata ɛkɔsoɔ yɛde akyiri de bɛfra to bia na busua yɛmfa nkame mu yɛkɔ mfimfini mantam no mu yɛnya ne nteɛ sɛ yɛ nua bɛɛma bi akɔbu atopakyerefoɔ ama ne ho akyere no ne nyina dɛ na gidi ani abaawa bi a ɔyɛ hukapo bi ɛna yɛ nua bɛɛma bi ne no akɔda na dwumu ne nyina dɛ siri pɛ awoso no a wimu a na wo charge no so ɔbɛgye ne 600 titi sika nom 6 million me patɔ momla Facebook momla me Facebook na wodi wie yɛ no ɛna wontua ne ka brante no pɛso yi fa sɛ Nigeria ni abaiwa wonfɛle hwee no wa jire brai jire no a manie ne ntɔwe nyina bɛfua nanim sɛ nka dɔko 555 CDC no wa jire no a man kɛseɛ mu runabout na dɔmo ba ɛde a ɛwɔ sɛ wa woso me wantua wɔtwe ne dako pro station na Anan Eric Anan ɔwɔ ahoma no sɛ agya Anan what and then Namana zombi aboko. Neba zinsu no akɔdo twemfonyi kyerɛ ne. Enye easy o. Se de odi kan ka sa we penete na obi kan se se yɛda ne yɛ sɔre ne anti asen foforo a aya yechi. Ene yɛ sɔre obi kan se yɛnsɛm twiro dwuma yi animu akɔneaba ana ade a ɛde kokɔ pie man kesi mu runabout a abrante kwa ba kwa ne mfihia no ɛyɛ ebionunum 25 years ana ne mfie no ene no yɛnsa aka na ayase kɔma mpempi yɛde bɛma kwa wie beebi a ade a eni kwan sɛ ɔkɔ no ɛno ana nam so ma bɛma yi ɔkɔkɔfa Nigeria ni ba a ɔno ɔkɔkɔfa no sɛ enu enumere yɛ ɔsɛ na ɔsɛ ɔhwɛ na ayase kɔm yɛ ɔhwɛ na ɔbɛ etime boa no na ɔmo di agoro nyina wie no sika a atwa sɛ nkɔde ma ɔba no ɛyɛ 600 Ghana cedis ɛnkan sika tete no sika dada no 6 million no wamfa ama ɔba no ne sɛ asentino ɔba no ɛne yɛyere de ɔyere ne bibie papa guy ne yɛ so odwane mpo nti na ɔsɔ ɔhwɛ na omia na ma behwe adefo etima bepie mu nti no ene se me boasem ni na tofa ohini ni bema no ene ade amankesim aposifo ensa enso edi ne mote se sende no se woni oba ne kɔ achi ayachi no kwadu ben ye de bo no se wakɔ wurepu
ana se Ghana na ya je atum se ahyawe no yemfa nya adwuma ati e kire ne yabɔ no kwa dubai dia no mo yabɔ no rocket no wa ma kyerɛ so sei unim say ndi oman mu no your verbal agreement ana your contractual agreement say odo wano ene obi kɔ benkuro mu a mmere mu no yesu say mra nti no omumienu nyina omugitu mu be ma no gitu mu say verbal agreement nti wagye atum say okɔ na akɔkɔte oba na asesrade a obehwe no atu kotokom na say sana Ghana cedis odi ama no oba ne nso agye atum na say enura ene enumere no mu nyina ene afrukutu ofo down ni nyina woni na ye bi oba ya ate ase ama na fragwa na airport e wo so ohwe na adema no amfa ama na e wo so ehwe na ye chiu nti ne be ma no dese man kesima posifo enso ense timia so no mo hwe asem no mu hwehwemu na bibia atwa so ye no se sana cedis no wo so de ma Nigeria ni be ya wa hwe na ode ama no sa be penalty nti na ne enya asem keto akora na se ye ka se akwa no da so twiri mu wo Eric na che se oda so twirim o twirim mpemfo hwe se onya no ntu ne kotokom ye be ma ensi bibi so na se sana cedis no hwe na on fa ma Nigeria ni ba na asumdi ko so ya bai wa na ne to ne ade a nya yi na wo hwe ba mu we na ne fe ene ne papa se ugina we ya wo 6 million yo o de fu ani de kire no kire ba so anya besia se ne ma me no so agege akwabranto abetua ma no a ye be ye de ani be de wa Eric Matthew Hinini yenu ya ba ma Eric Anan en wo twamfo ni firi mat e ka ya batua ni omiro ya bo ama ne die hu aketua de me metua e die hu aketua de o kra wa fa ibu de kra cheme e die hu aketua de ka ne se agreement ya ne de me no nya dwen e die hu aketua wa ne wo hyehyɛ ye hyehyɛ sei se obetua me hu baba ko hu baba edu wo no wo say wo kan story na wo so no kra no wa mo ne ho ban ene again ne boarding one day per 6 million e de to ene wo de ne so Mia. Samia. What? My dear, so wait. What do you have a video yi? Oh, wait, a video yi. What do you more do channel? My dear, waka. 6 million the other day. What you be quite so kakre. Now see my baby do be krum be jam abo say. What? Be boy jam abo. Approach for munyano. Munyano no pen be bintina. No pen munyana na afili. Na be bintina. Abza for the mo si. Ya keka ma dwenche kakra mo de abanfo ma mo ne mum. Ye fast dama 5G. Ene eye mizo food drinking. No one as say ye no more. So wonum bia pebi no nom we eye mizo food drink ho asem ne ye kan. Ye wona mango ho nom, ye wona anka, ye wona bibia. Ene ye wo ba kwa ya ka fruit ni nyina e de abomo mizo fruit drink ho asem no and 5G so no opa ho de now de ya adwuma bia 5G energy drink ne ye kan for de ama wo for the drugs authority mpedifo agiatum enye na e odwa so bia onya ne akulo ene ne achele kakra na abone sa e ma vim de mu ni nyina e ma de ya adwuma bia 5G ene eye mizo energy mizo drink mizo fruit drink ene ye kan for de ama wo mesro telephone number ne 0246 270221 0246 270221 ofra opedudu atu atonia na ye ne wadu komo wo nya sesa ede abro ye de kase na si Muhammad Badwe nche ba ye no momfa nche pa bre ne ko fori no ba betena se na asem de mpe nipa da kwabrane ne de ne ho beba da bia no mo edi nsem no ewa ha aseda koma Sompa newsroom sunyan ene Sompa newsroom kumase kukwa Veronica Jando akoso asomua ene tena fidie na chichinchim fidie ne de ma yen asante ebo Benedict so no ena nsem no ose mu nyina ede ma yen chichire so ayen ma ye de besomuo me de ya abo amali bia boga nwumere me ne ma de fefe ohini ni ama krancha da just of my premier ni Mrs. 1 Mrs. 1 hey mami wata ya Grace no ya boy ya ba Sompa ya